Ya from to brand some so na ye call Asante-Akyem Kokoben na honso womanfo ne adrobafo ye wo Kokoben ho e wo Asante-Akyem South mensin mo Asante-Mantem mo samampani adodanko akufo ado na ka ejina wosre wo mo kwan ne nyakra na afi wo sa hwese de nei ewiem aseka ama epe ni mfuturo eku wo mo so yare nko na ati se wo kro no mo wosre se be ya banmra emeye won kwan emawo Kokoben wa Asante-Akyem South mensini wa Asante-Mantem no mu de atodwa sempen dodo na namanyofo abehye wonbo afa wan kwambone eho na sede ekwan yisu mfuturo esi ema wo yare no eyade bi a akofa wo haw kese de abre wonom ne senti no ode atoga na mampani adodankwa akufu ado anim se wo meye wommoa no mesiesie wo kwan no ema won sede be ya mfuturo a ebo wonom ene yare a ekofa ebre wonom no etuo ebitwa hawa ya famu pa wa haye ye kwan enye kula emena akasi na deda ekwan no enti nyade a omo ba hasa bato pa de a ebepo omo abo eno bi anzia enye kula amna kula fi ya mu se ya Kokoben yede mu kwanta kwan ne kasa wo kan obi kura na to da di se moto oba himo wo Asante-Akyem Kokoben na najo ako enso de wo haw bi a ekwan a wonye ye no de ma wonom no eto Adom Kasee anim anenye se du anadwo na wo kan obi a sansa hwekwan adwa so ninti wo se ade asan ye kwan nsu ato eso ye to mintimi nko wodi betena moto so a wodi ne kaso wodi ne duru banka se mfa ne nkwadwa so ya fa na mfa bo ase mpo anka se ya mfa enkwafo ase yesi mfa ne nkwadwa sansa dwa so na doctor Kasee e bi edi na me ya dem na wa won so na de ebe ye bone no na ye bone nti we ni nyina se emwa ye na ye kwan no enye yi man na awo ka wo bi a yetimi anya midwife amebi Aboagye Costa ene ye assemblyman e wa Asante-Akyem Kokoben ono nso editudwa sempanifo amaye won kwan no ama won dia na ne abato mre no ebidu di hu kutudu bia we koso ha isafi de abano amese sikiti ameboye dia abato no me na nyina ebeboya mama na no abano kwa yento